abusuafo ajebo ajanya beduru say a short notice ana nra yede ma say nananom ya ahobobo na ya bie adefefe ya wo machi ukokro bia so a ba bia e wona gina de anase na senso de anade bokro no ho ban wona nanom amamrenim ni nananom gidienim no omunim say ya firi baabi ana ya beduru baabie epanifo se krokotoe ya gase krokosene enuti no na Asrewa TV ana nananom akomo abomu a ene ya bie Kofiase Adekye Sayɛ eye wura Eddy Nash ana one nana Kofiase hemaa aka abomu a omaye adefefe ya ewo machi sebe ya ekuro no so de begina kuro no adewe wo hode daada opeka sa afani aya no fofra na da bi ho free tetere de Eddy besi na emom no afani yesiesie bia Adekye Sayɛ no wo no na ye papa Eddy Nash asiesie bia ya awo machi kama ana Adekye Sayɛ no ewo emfifi aye Adekye Sayɛ no kro ye gina de asa de medical aka no wona nanum gidie no om gidi se eno na abokro no ho ban om di dua kro no om kire mu ana ka bienu pe ana na ewo kro yi mu ha aye Kofiase kro dua mu a ewo Asante mantamu Asante Kofiase asa na America na oba Kofiase abakwase mu a wo ahinsam mu no ya wo aguna asase so aguna hene ana Kofiase aya ne dia aya aguna man hene na oba abayama mu mu so dia yese mampon mansini na se aya mampon municipal ase edunti no ekwoda gina dia na nananom ye ade agina kuro omu kire mu a kopem se omde sa ade we ba besi na ka mienu pe na wo kuro ma esum prepare me ne ka sai cars bebre ekwono tira na etre adan ahodo yesi mu abrosan eni mu dantia dia fe ye penti hu dia nyam penti ho na Kofiase hemaa nananom atra nkonwa ene nananom emma panimfo nyina ye nyina abobɔ so kama sabre ya meka sai aprapra no koso ene emma bunu okadafo pragiafo adrabafo enuafo atichafo emma bunu wo Kofiase nyina ana edi sa adwuma die empanimfo maame panimfo papa panimfo omu nyina ana edi sa adwuma die ene ya ward anopa 2028 clean up exercise no ana ya se ase no mosomfo na ba kon alatiko ana menso masomu yi aye Asrewa TV so na moni gu a mo hwe aye nana hema aye Kofiase hema nana fia hene wa ona awewi ama no saa no aha a ode asa efifia be papa gana chi wo no wataga ne che waje ne mpaboa ana wawewi ama no waje ne jesi pampe anya agro kra eti ana nana fo wa manfo so na de ne fia agro nyina chi koduru anopai eti anya agro kra aya nana no ma mpanimfo no ebi no nana Kofiase hemaa apie frifie aba eti bia ebetu ye kono ya prapra ko ya nim nyina aprapa na asase eti ye move a eno nso nyina ya de babra mo aha ana ya mamo videos ani drone view bibia ya de mamo ana ya fani agro kra o abusiafo Kofiase ya gi ahoho no kra ni miamia nim ni mene Ibodi Nigeria ni omanaja. Yes sir, good morning. Now what to say? Namiado. Kakwi no bia hu se otitwi wate. Oh, mitima kuma. Oti bebre. Makuma. Mene oga fe bien. Okay. Oga boache. Member, yeah, correct. Aha. Ana mene no ejina. Oga boache, what to say? Namiado. Who free from Nigeria? Me free Igbo land. Na ekroma we den wa ha. Me tento moto normal. Eti moto hu ni ama na oga boache eton. Na die beti na dwuma die ye ka dia wo ye hoho. Na nso so odu hu jimu na oba ha no kroma no. Unu ni pankita wu die kroma fo etisen. But in a general view no, mame fana ayi mame. Okay. Nyame aduma ha de boko. Kroma me ba ha na men who born bia see did like assembly and bad say oh a pro for or my say am I later
like the moya kura like ene the moya meni jipa say obia okurum pipa yokurum ebe say kurum yefe eyepa moya de So how do the people in Kofiase receive visitors? You people welcome visitor because the kura me ba ha me ni afum bet ejuane de bebebe de bia mo bra ma juane. You're very hospitalized people. Yeah. Yes. Okay. Now, I don't know what expectations in the same. What? Expectations. Very good. Very good. My expectation to this town is that I expect good every time. Every time I know good thing will come more than this. Yes, I was. Thank you. So, I've learned you have built your house in this community. What about that? It's true. I'm just doing it small. I just started. I'll go. No place like home. I'll go. No place like home. Just like once in a while, I go and come back. Okay. I go and come back, but I'm busy here. I was for my name Oga Fabian. I don't know if you're watching. And I can come on to Oga. They say, "Who can prepare?" Me can prepare. What's the machine? Come on. I do not know any papa could hear. Sure. And yeah, me da say actually the mess about it. Oga Fabian. I say, apart from say all what they didn't teach you kro. Etu Oga Fabian. I so ejinam. Anyo onko. Di ba bebre. Enabaji ni pansa. Ebaji ni pansa option. Say ono so beba abeboa. Ya de wase pa no adwen panti. Sa be omo ofie omu nyanuru ano. Den na aka kire omo. Ya me ka kire omu nyina ne say. Kure na na pani yie nti obi amla no mabua na kure nya nkoso emaye. Nti misro obi asa omla na omedi sa adwuma ye die yi bi. Okay, and then minim say nya den abetie no so asiri wa crew. I am ready. Nti sa be mo prayer obi amla. You didn't fly na say you better. Oh, you better be next, you better be some of the four flee. Abitie broni. Ya da abitie broni ase. O say ya di bia na ya tobi. Ti yanom sa ande ya nto. Ya de mic be di. Okay, any ya da wase pa. Bra ho e anopai. E ma mu nyina chen de ba Kofiase Krodue Masi. Ene dwumadi esunko a yewura Eddy Nash aye. Ede be ma nananom na kronu ni ti ye furu mahye no panyin se o ma yire free ukromu hina ben a o yira obadwase etine ye nsiesie e wo kronu mu na awia no mienu ye de dwumadie no abehhehye so nti sabre me wo assembly member ya wo biaya dwumadie ne yesisi ahembro no mo ha enei okuta sofi ya odidi dwuma amene no ebe twetwe nkomo honorable eba cho beme na me ne on twetwe nkomo honorable anopai de mo official pa de mo achi sadeba asrewa tv anopai bebusa se ede na asia me hu se o share gloves ene wa dress kama ukuta shavu mo fa shavu ne mere no ya aboye se dwumadi Edika medawase se o ma mesa akonye yetene se ene ye de siwo ama Kofiase mai ene ahimbronu mai se ye nsiesie kakra se de be ya ye Kofiase mambe de ebete enu ti na esemre ohumi a se gloves a ye sa adwuma we enti se obi hwew na wo tie wa na wo fie na o mai a wo ya assembly member na okuta shavu ede na wo ka kire nipa kro na o fie adwumadi ti se ekoso na o mai mesre Kofiase mai ahembronu mai obi biara se obi amra dwumadi yase na obi ameboa ensiesie ya de a eboa ma ahote na bibia efri krom a wo hwe gatesa ye ensiesie mu a ya de a ache wo ha se pa efi ene ayi a wo Kofiase yase ne edoso yie pa eno nso ma emmoa bebrebe ntontom ne ayi ba ha se bebrebe nti mesre Kofiase mai se ba bia obi bia no obi bia amra no fa na nim onyam ana on fa ne moa emra se de be ya yebetima sese kroma ma kroma se aya nika na ya kono se de bia obi firi ba bi ba ne ho beto na Kofiase yase enche na yekoto aba
Bejiri se na otwe ne pepepe na yeto aba. Ɛna ahembronu mufo ɛto aba ɛde ɛma wo. Obontoa no oka sempe brebe. Ensem na aka na bi nene wa hya ase a wodi dwuma nana. Mepacho an me bontoa no me na mafiafi mu a me kɔ nyina no. Ade ba kwa na da makoma so no se ebeba ma ahunidie ana ahunidie aba Kofiase a. Ɛno na ya start a ya share yedumadi ase. Although ye nyan start bibia de bet. Sisi a ya start a ye wesen de. E hye nkura ana ɛda animu pefe se ya share dumadi na ase. Na dumadi no so ya share ase no ye de bekɔ awie ye pa. Endu pese o kire me se na dwumadie ya ye die enso ha. O pese o ka kire ona ehweye ona wa amana ne se abra no bia no be nhye na dwumadie nei ye wura na ahya ye oyi a ode be ma nananom no ye de ahya ase no enso ha na beto so abra bia na waboa ma ye sese kuruma na Me pa chwane e free na ekoyi de sesem na ya start ya ye wese ndi busumi ba ku bia dikai bia no meba modin bia se ye be hyase na ya nsiesie wo Kofiase a ayede e ha ye papa so we gatasi mu a enya de e hye nkura kura obi ba na so gina gata yi ho a center wo betene ne ayi enyema wo ayinom no to be frank enye kura anti e free na ekɔ ne de ye be hyase na ya nsiesie ama Kofiase emuate kama papa na otwere ne ekoto abayi was assembly member mija mo akoyi de na wo ka kire umpesua sofo wo wasede bia de ma omo na fe wo wie na se wo adofo bi na obechia omo a na yekɔ de me ka kire me umpesua sofo ne ahembronumfo ne se mesre omo dwumadie ne menko a mintime nye mesre obia mo a unit committee for omo ye 5 be omo ka mo ye 6 ahembronum so de eso che ba bia enti nipa 6 no yentimi yenkwa yentimi nye enti Kofiase man obi bia na fa ne mo a emeboa ye se de be ya Kofiase ebetumpon afei so se de usika ye no mechia me maame Alispokuya ene me papa me papa Timothy Onkatia na ene me boss Owura komisia ma be kinsu a me da obi bia ase Kofiase man me da obi bia ase se mo hye manimonyam last week no me da mo asepa nyame hye obi bia nyame ka obi bia ho adwuma die bi obi edi me jawa mo akɔ nkoso emma obi uni unua bi ne kɔ akansie no ɛna udi nkunim asembe na wo ka kire ne bra adwumadie ekosuo yi se bibi se ekosu nempo akansie na mokɔ na odi nkunim ti no nkunim nya wo nko a udi dwumadie bi a obeto safre no no kore edi kai no ye wie adwumadie no madam fo minua mfum ye nyina ya sene forma oba fie ebobo maba so mesuma kɔ no ho enna kasa ama ese sere sitie no ya ya anuafo prekope menile mi oni ani asem bia oba me otime frɛ me meso metime frɛ no etime srɛ mo sɛ obi abia woni awo bia sɛ otoma me wanto ma ye nyina ye ba akopɛ mesrɛ mo sɛ de menile nyina ya kan bom no a ye ye adwuma no moma ye nyina ye kan bom sɛ de be ye Kofiase ebetumpon medam ase ohwefo a ohwe sabre honorable James Ajenum Boaten Kofiase ahembronum assembly member na otwe se ne omudi tumi amanene dwumade kesese koso a okuta Shavua, ono so ye na twetwe enkomo no ye da ase sabre ye kɔ na butufo na me wo ma me ba ko ase osuro camera bra princess bra osuro camera ntinom ododo akonya ba ko fo ntena so me da ne ba ton no de ama menua kyame amo adontwo no na atono so assembly member ono so no ya sama na kwanya no ono so history bi a wa breaki wo kroma se no kyame over to Jolati yo ahwefo wonu gusu a mo hwe Asrewa TV said here ene eye Kofiase royal family in collaboration with Asrewa TV na dwumadi a ya hwehwe na yedu hudwuma na hwe mpanifo atitire ne ani ntire a wo mo so ebo adwumadi a yenua pani honorable tufo atonaso assembly man na otwere ne na atonaso for say nyanu mugidie e confirm na pra in the history of atonaso obi anjimi nko ni pray no so da na om de man na dwumadi ode ne mo nyam ne na ho ode e chechi yanko no ode ne twi komo ba ko mienu bi na dwumadi se de esi ko no honorable wapom say me ne nyame adome ho ye Asrewa TV and then we dwumadi a e koso ya short notice by hwese do so do mrantie no mabawa omo eboa ma obontoa aba clean up exercise ne koso a ede na o ka kire ahwefo a omo ehwe Shame me dase anopa me fa akonya so na me nchi ahwefo a anopa yi omo hwe Asrewa TV chitichiri ne benche ye nyina se
ahokeka ne wɔ soro sa no pɛyi dwumadi bi ate sɛ obia pɛ sɛ ɔde ne ho hyɛ mu bia me de me hunu ne sɛ ɛyɛ nkabɔ mu ɛyɛ nkabɔ mu pa san sɛ akyɛ pa na Kofiase ya ne hu ne ma bi sɛ enti obia hwɛ sɛ de Kofiase nkabɔ mu sɛ yɛ adwuma na ɔno so yɛ na anigye san sɛ kuro ɛwɔ hɔ na ntetimu ne manso wɔ mu a ofrɛ babunu anase nipa bi sɛ ɔmayɛ bibia na ɔtwene ho san so ni sɛ ɔka kɔfa ha obɛnya asɛm na sɛ de kuro no mu ɛsi dwoba no ɛna mehu sɛ akanyan ɛyɛ mmeranteɛ ne mpanimfoɔ a no pɛyi ɔma bɛgu ɛyɛ abɔntirim ha no mu a yɛsiesie kuro no mu na dwumadie no ankasa no firi no dubire mu kɔ no ɔmo ahyɛ ase ɔnabo mfie na yɛ atwa mu no wohwɛ sɛ de na kurom sitiɛ watimi wakame ɛne nne yi a mpo no o second time wonya nkoso ayɛ na hwɛ development ba Kofiase ne ma tie si kurom na ne mampanifo ne nananom atrankonya nyina ne Kofiase ma na kan bomu a yɛdi dwumadie migiri sɛ bɛyɛ mmara ma wafe den mfie na yɛ atwa mu no chame mɛka sɛ memprɛmte nka sɛ bɛyɛ mmerɛ na Nyankopɔn na yɛbɛda n'ase ne yɛabɔ mpaeɛ san sɛ me ne me nua wɔ so bɛdu gyina na meka kyerɛ ne sɛsiɛ ne kwa mensia sɛ deɛ mehunu ɛyɛ nkabɔ mu sɛ ɛba ne nyinaa ne sɛ mpanimfoɔ ɛnɛ assembly members wobɔ dawura nipa korɔ ɔmo ma na mmom menam sɛ nananom apia firi efie aba mmɔnten so no aberanteɛ bi ana ababa bi ne wɔbɛhwɛ sɛ Nana Kofiase hema ntampra ɛnyɛ de ɛmpra ana kyame hene ana mpanimfoɔ no bi ɛmfa pra ɛnyɛ de ɛmpra na ɛkyerɛ sɛ obiara ne ho bɛ support nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ watimi ne wakamea ne wɔ kuro mu no saa de mane nyinaa betimi afiri na efiri hɔ de a ɛne bɛmu adwuma na yɛ de ayɛ mmerɛ san sɛ bɔ communal labor na sɛ ɔmanfo ɔmam ne sɛ na tum na ɔmo ka ɔmanfo no bepia abɛyɛ de abɛyɛ adwuma na ma ayɛ mmerɛ eti empire ne yɛbɔ ɔnabo wohwɛ dwumadie yi a yɛbɛbie ano na yɛde ama nananom no ɛde na woka kyerɛ yɛ ahwɛfo bi wɔ hɔ koraa na Kofiase a ɔkɔ ha kyɛ paa ɛna obi wɔ kɔ ɛbosom mmienu akyi ne onyama ha ade fɛfɛ ya ɛwɔ ha ɛdeɛ na woka ɛde akyerɛ yɛn nuanom so a nyame ɔmo nsɛm wɔ bie na ɔmo ne ekrom ha na obi pɛ sɛ ɔyɛ bibi a deɛ na woka ɛde akyerɛ wɔn kyame medase ma me fa kɔnya so na owura na sha obetu anamo etise no na Nana Kofiase hema Nana Kofiase ne mpanimfoɔ yɛ ma ɔmo aba so ne nyinaa ne sɛ nyame ani mu ni yɛ nyinaa ni ne sɛ the station ha sitie na adeɛ we amma hwɛ baabi te sɛ kodwaben ɛne nkura aka so a wokɔ bipo ha yɛ sɛdeɛ wɔn asɔ ne yɛ so wɔn asiesie hɔ na ɛhyɛ kuro no animuonyam nam ne sɛ nananom ɛnsamanfoɔ wɔ hɔ ampa saa bere saa deɛ we asa akanya wɔn etinɛ no wɔn to nsa frɛ nananom nsamanfoɔ wɔn bɛba ɛno nti yɛbɛsrɛ ɔno a wɔwɔ akyikyi ne bɛnkyɛn no wɔn nsɛm anya ɛwɔ bie ne sɛ Kofiase yɛ wɔn ankasa kuro ɛmfa wɔn sɛ wɔte aburokyire na nkran na sɛ bi wɔnyɛ sika na ɛhɔ na wabɔ ɔsen a wɔteɛ ɔmo mɛbɔ wɔn kuro sansan mpanimfoɔ sɛ aboɔ no wɔ soro ntakra de ɛba fam ɛna fidie so hwɛ yɛ ne nkyiri ɛna ɛkɔ etu ɔmo no mɛboa nansan mo baam hɔ na yɛka ɛyɛ bɔɔb sɛm sansan ne bɔɔb boa yɛ den abaayɛ de bɛma wɔ amiɛnsa yɛbɛsɛ sɛ wɔn te yɛn ka ne nyinaa no nka yɛwɔ hɔ na mo afrɛ na baako mmienu bi mmiɛnsa bi na mo de aboa adeɛ bi asa wɔyɛ makuro no so wobɛgye wo din na ahyɛ wobusua nyinaa nimonyam no yɛbɛsrɛ ɛyɛ nananom a nasa adɔfo ɔmo nsɛm wɔ bie na kure bɛda ɔmo akoma sɛ ɔmo mmra mɛboa na dwumadie no obi amfa no ho nhyɛm ka yɛ nua yie sei na obi so ɛkyena na aso afrɛ ɛyɛ saa wo frɛ nipa a yɛde anigye na ɛbɛba eti yɛto nsa frɛ wɔn sɛ kuro no hia mpuntuo ɛnema bebrebe wɔ mu a wo so do nsa bɛka bi ɛbɛyɛ yɛnim hwee koraa yɛakɔ hospital ho bɛɛ 4 years atwam a yɛntimi enwie yɛ eti yɛbɛsɛ sɛ moma yɛ mo abo enua no ma ɔmo anya pepa ka ɔmo ho abom sɛ ɔmo besi saa polyclinic na ma yɛ na Kofiase so ɛnɛ yɛtwa ɛyɛ health center ɛsɛ kɔ polyclinic status no nti medas ɔnabo tufo atono so assemblyman ɛne ne ntwe hɔ ɔnabo ne ebronya mu wo adɔfo bi abɛkyɛ ɔmo ana mfɛm kɔmɔ sisiɛ no anɔpɛ yi ma me nkyia Nana Kofiase hene sanso na ikurura ɔne ne natrankonya na afie hene wa so Kofiase hema na ne mpanimfoɔ na sɛ mma mpanimfoɔ me nkyia ɛyɛ former assembly member Honorable Yusuf Yakubu na me nkyia current one ɛyɛ James Eboa agyenim na committee for so atono so ne ahembro no
mabusuafo Kofiase man nyina ne atono so asere wa kru ana meyere me am otimba ha me do wiase oba afosi se be ma bia betimi abobra so ni ana ye oba papa wota na chie eno nti me chia no so kokwan so woni me nse no ene mere Princess Becky and a pension so enkoma no yo ana butufu abeda ase ebre ni ntimi say ye ship program na say besa atwetwe nkomo ebiem nyame nhira o Nanom atrankonwa metimi aka se omu nyina wa ha de onuru hakra na onam kwa mu a oba eti atrankonwa wa ha dia na ati amehene Kofiase hene ati amehene nana be ma se chere kwante nana mfa cha we mu acha no pai ya de na wis miura na pom se wo de sia me ho ye nana anopai de ye na do apie ntem anopai ye padifo se enim kura ye bisa yo meda Asewa TV ase ani ahwefo a mu hwe mi nyina ase de wo mu ni se eye ye nyina ye nim eye jumasun bi a ye de hye ye nana asabi ye fene Nash wodi ma Kofiase man wo de hye ankasa wo de konwa so a ye o fa nimpon ene tie konwa no so enu ti na sa adwumadie wei oba ya obehu ba bia sabe ye gina ye ye fene Adekye Sayɛ esie no wo hwe ya no emfata enu ti kwam bia so esese me ye ni ye ama wiase man nyina wo bia hunu sampa kurei ye wo bibi pa bi ewa ha enu ti wone nanano wetena ase ye nyina ye gitumu ama wo bubu hono nyina sadre de na si ba bi kitwa bi nanso watimi aye ama sabi ene wo hwe dwumadi a wo hoi na hwe de sai a na bema Nash waya de eti ene ya da wo ye wie ni nyina opeso da na didi kire nananom se nananom mo ade na wa ha no ene ma ye amena du sei eti de ma ye amena du eti me da ma nananom ni wa mamre bia ni amane bia wo ho a yetimi ye fi se odin sabe kan yetimi nya mamre bia ni amane bia eti ene wo de hye nananom nsa awie dia na fe na me be ma se kire kwanche me bana mababa be ye enunti uhu ye se bia ya ba enne so Asewa TV aboa amanne Kofiase ye behunu Kofiase emamua emabawa numne de nyina se bo mpe Kofiase ye die ade praye prapra krobu nyina na sebe yade ahye Nash ensa Nash animonyam ewo niema a waye nyine nana okane say elete say na kire mu a ene na ye kusuma mamre ade atwa ahoma mu na ye de Adekye Sayɛ na ase Kofiase man na ase na nanom nsa na esa na nanom sa wi a kusuma mamre kese bi a wo ho no ene anadwo se na ntwe na ase omtwaku so ombetwa odwan na omtwaku so ombetwa aduane bi ase omde som Adekye Sayɛ man tumi agina pi ama na ho odin a ewo mu no so akwaso gina mu no so no ete se na nanom aye nana ye ndra nwumra nko na esese ebam na nka mo pese mo ye ne ketua bi ana mo fra Asewa TV se mo mra na ye nyina nka mo na nka ne ye mpedam kese prako frize mpanifo se wo nya kese obema no wo na nya kese a obema wo eti na nka ana mo pese ye nya ne kese kakra na afi ye fa mpedam na ye wiya susu a adwempa wo ye wura na astirim se o se o pese obi community center kese enso wo ha no eno se ye de aso akobọ fam na anna nko ane ye hwe nipa abahai bia na aka kire Kofiase man yo de me ka kire Kofiase man ne ye nuanom o masebe o mo amanone ani babia no e kire se adwempa Nash enya ya watimi da ye gina ye sa ye gina ye ama na aya kama no o se na nanom be so ne da ye sabe mprediasa wa ya dia esombo papa wa kire se sabe Kofiase ye wa mamre ani ye wa amane a esase ye sabe bia wa ye eye biaye a sabe ye besi eye emfiri kuro ya bakose mu da fi se ye si hina ehọ na ye be kanche edi si hine
ana ba se ye tu ohene bi afiri so a ɛhɔ ana ye ba ebetu ohene bi afiri so enye eye asa kuroi ye gina ye bi a ya boss bi kuroi ho bai sabi kuroi mpuntudie mpuntuo bibia bebebia no afiri sa ha okay fisa mekai nana ofori safo ni dwumadi a obedi ye se kuroi swa eti ase kuroi sabe etimi etre enuti sabe akwada ntimi ntoka akwada wo mo bra bia ntimi sifie sabe nananom beso ne daye se wei ne sese oye twenantwie na fire se no eye ginaye so an obeyeye okay enne ama Kofiase atre eti sa sewa etimi nanti etiese Kofiase eni a na firi nana ofori safo ne modem a obeboye no sa na otu aja champon ebesi suoi wonso oguso obo modene ana ne wo faase nat se David offer ma yanhwe se ba bia ye gina ye no yenye ni yie ne wo bia hunu se gina ye gina ye ampa watimi aye ene wo de hye nananom nsa na dwumadie bia so a nana champon wo hina champon kadachie so ba wono so dwumadie se so bedi ma kure mputuo ene yedie kwaso wo kure mu no obaba abeto aso ene se afani a Kofiase fo mabunu no titiriu epanimfo se epanimfo to san na ko mabunu diem eti afani ene ye besi fie pa afani ye beto cars pa firi se kusuma mamra bia se nananom ye bia no omo be ye na afi aboama apejam bi ofasa bi wa ha ofasa bi ma question eto aso emra nana menu na ye interview kan nananom ebre bi atwam na ade ye hu ni sei nananom na besom dae se Oma we re fi kro mu hina ben a oye obadwase nti ba bia kro ni ti no mu siesie ho yo de wo mu ni se ye wo no ma na eye sebe this year aye fa ni Eddy Nash ebe so ye se nananom aso no dae se kro gina ye no onye ni ye ma bibi pa bi etimi efri mu mra enuti Eddy Nash be ka che nananom so ampupu ye ti samre na manfo num kioso num ne niema esisi nche sabe wo kwa kotwa dwan kora wo ho num ababi abegina kora twa dwan na ye dene ti Eddy Nash beka asem no ye gito ya akoma so na hemaa ne na Kofiase hene num nyina gito mu se sa na tede a wo ya dehye eti so obesiesie baabi num ama na watena ye ni eho sabe asem bia beka enuti nananom ma ne kwai nam ne daye so ye no enu nenne waye ni sei a abamu no eti nana ne ade fefese ya Eddy na ya ode be hye monsa no ma ye mfasodie mienu a ebetimi abo amakuro no ba bia kuduro no asa kono nim bi aka on so bi a ohwe ye no susu eti no ohwe a ono so wo adwumade wo pese obeye makuro na otimi de ababeboa yo miwura medawase sabe ena medi kai ese nana ofori safo ana nananom beso dada ese se kure betimi akoyi a yesebo ya mamre bi ene amane bi ama kurei atimi afa ne ntoma pa afira enuti sabe obabe sabe kurei obi anim obetwa nantwie wo ba bia ye gina yi a ade ma kurei ene ose ba bia nana oba nante akoka no kuro no akoka ho ebetra ampa babia na no ofori safo ekoye ko gina ye no ko gina sa me na nyina ye wura ne nyina ye sabe afuo enne atra hompo enuti se Eddy Nash na ba ma be so no daye na watima be ye sa adwumadie weyi a ye nim se na no otu aja champon eso baba be ya mamre akyere sede nana ba ko be ye ma se be mpuntudie abakure mu no saa no nana acha owo hina champon so ba be ye bibi onso ba be ye na mamre fisana de hye yensa ye hye yensa wi a yeso wo mamre bi asie ko nyina kofi ko di dwumadie bi wo ho na nsan ye be di dwumadie kase no wo aha amakurei empuntuo ene nimdie ene nyama nyina ne sabe abrempon akese etimba mu abrempon bi ni se MP nom anase MCE
ni dwumadie bia wo yɛ mfata mu nyina yɛnya bie ne yɛde bɛka nana ho na kurei etumpɔn eduti ɛno deɛ yɛ wo ho adwuma a yɛyɛ wo awia ɛno so bɛba obia wɔhwɛ yɛ bia bɛhunu deɛ no so yɛbɛyɛ Asrewa TV ɛbɛma mo so ahunu saa deɛ ne nyina Nana mpacho mi wie me de se we ne bɛyɛ kuro no yɛgyina yɛ a safi bi adura sɛbi nananom mbɛba hɔ na kuro no hia bi a mode ensa kakra bɛgu hɔ nom de ato nananom anim na aboa kuro no na yo ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ fi sɛ nanu ya 24 a 25 a nananom gu nsa no nananom nyinaa ba hɔ sɛbi yɛfrɛ kuntunkuni ɛde bɛgyina hɔ nom bɔ apayɛ yi apayɛ sɛ musudie bia bɛba kuro mu bia no sɛ yɛyi efiri kuro yi so sɛbi owuo deɛ ɔdoma nkuma nyame na hyehyɛeɛ wutimi ɛmpa sɛ ma wɔwuo ma na mmom ɛmmra ne kwan so sɛka kwanhyia Kofiase ni bi bɛwu bɛtamu abra ɛmfa de sɛ bia ma deɛ yɛsrɛ sɛbi Kofiase ni bi ho bɛkye no wakwantuo mu no ɛno so yɛsrɛ ne nyinaa bɔ ho mpayɛ sɛdeɛ nananom adawroma ɔmbɛdoma boa ama yɛdie aba kuro yi mu na sɛbi kuro yi wɔbia ntoma pa bia sɛ yɛfafira ɛma Kofiase yɛkyɛ sɛbi mprɛduasa yɛwɔ mampɔdeɛ nanso kuro a kabɛtumi a bɛduru mmerɛ bi no yɛsrɛ nananom sɛ ɔmno mmoa yɛ na Kofiase sɛbi yɛne yɛ ho sɛ sɛbi yɛnya DC ya na sɛ district assembly bi kura na ka yɛnya na yɛ so uyi mampɔmfiri hɔ nom a yɛn ɛne yɛwɔ hɔ eti yɛsrɛ nananom na dawroma eti yɛyɛ yɛadesrɛdeɛ biara no yɛsrɛ firi yɛ nananom hɔ ɛwɔ saa deɛ yi a yɛwura Nash ayi ɛne nana medeɛ no mede bɛsi na magye ma me nua kuma no ne sɛ wɔne wobɛwie a na yɛkɔ mpanifo aka so yo adesema mane ahwefo amohwɛ yɛ aya mohwɛ nana sɛ kwanche de bankum so ane na chi ya nyina nananom atran konwa ane nananom abusua mpanimfo a ɔmo ha ebinom so ɛhyehyɛ ma no mu prapra ane assembly manfo anyina ɛwɔ ha eti ebrepam no yɛbɛma obia maako nananom adawroma yɛbɛba obia hɔ maako ɛsɛ sima baako kwa na yɛde bɛma mo a ebrepam no yɛbɛma ɛpɛsɛ yɛyɛ bi frafram na mo so mo yɛde mo so ahyehyɛ ahwefo ne kromafo amohwɛ yɛ bɛma sɛ kyerɛ kwanche asɛm ni nyina nana yo ɛyɛ de ya awia mu no ane ayi no ane de trenti ya yɛnya akyɛ soa eti na no ɛne da nyina no tambia no yɛbɛtumi aba nananom yɛbɛtumi aba mo nyina obia nkyɛ ne titiriw ne wo a utua ano na oyɛ kasamafo ɛma nkonwa no ane Kofiase man no eti ebedi ebɛsrɛ bia no yɛsrɛ yɛba wo nkyɛn a wakasa akyerɛ eti anopa yi ne deɛ yɛde anopa yi deɛ yi si ha na kase no ɛbɛba na wia mu eti nananom amaka nyina so adawroma yɛbɛba obia nkyɛn maako meda obi bia se yɛ anopa yi Kofiase man ɛmmoa Kofiase man bua prapra kuro nyina yɛda nananom nyina ne Kofiase man nyina se na yɛsrɛ sɛ obia kɔ ne nkotodwa no mu a ɔmmɔ mpaeɛ ma yɛwura Nash fi sɛ saa dwumadie yi a ɔbaa no ɔkan sɛdeɛ nananom aso no daeɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ma ne kuro no wayɛ ɔse sɛ wɔnwie baako a ɔnkɔ baako ɛndɛ wasa de atoa so sɛ wɔbɛyɛ community center ɛde aboa kuro yi sɛ sɛ wɔde asɔ bɛbɛ fam wɔadwi so a wɔde asɔ bɛbɛ fam yɛsrɛ Kofiase man yɛ ɔmo aburokyerɛ nyinaa sɛ ɔmo ntaa n'akyi na ɔmo no mmoa na ne dwumadie biara obiara so wɔ mpaebɔ bi a ɔmo ma bɛrima no na yɛnim sɛ yɛwura Nash wɔse ɔbɛboa Kofiase no yɛn nso ɔbɛboa ma Kofiase ayɛ krabɛhwɛ meda obi biara ase meda ahwɛfoɔ nyinaa so ase ɔmo nso so mɛboa yɛn na deɛ ɛsɛ sɛ fata kodo no biara ɔmo nyɛ mmoa yɛn adesima mane adɔfoɔ yɛ miesira mo yegusu a yɛyɛ clean up exercise na me ne nana bɛma sɛ kyerɛ kwanche wɔne kasama kuro yi nana Kofiase hene ateame hene ana wɔne na teamefoɔ ne nananom a aka wɔde ka ato nanum to na brɛpam ne bɛkɔ nananom nkyɛn na yɛ ɔmo so anu de sɛm bia na ɔmo de ato dwa nana bɛkɔ na ti konie Asrewa TV na wɔde gusu a ohwɛ me ahwɛfoɔ meda mo ase yɛ to aso nananom meda mo ase na
Asrewa TV era wani gusu a ohe aye Kofiase royal family in collaboration with Asrewa TV and na dwumadi a ati say wuhui na we na the son of peace a son of enkabomu a ebo ama 2024 ye wura mu ama bibia timi akoso Kofiase ye nua pani Eddy Nash na wo ye ncha ha ono ni nti na dwumadi ya hihya ohwe na Kofiase mana na afia hin woto so mienu kuta praye na ne mampanifo ne Kofiase manyina di nachi yanko ne ne yenu ya no de oba ne wobom de sey na me anu boko na mo so mu na ofisa pa afin ko ba ta afisa sey na enuma die ne bebebe awo Kofiase a aduma die ya ya hihye ena kira ba sesa no pay num sa wi no ye be sia wo dwabo na se na aduma die a wo hihye ye da na dia ma o ma ne nyira hu ade na ka wa kuma a enne dai ya hihye aduma die ya ufrin kra ba beduru ne ye kina exercise am say krono nyina dia ana yentimi nya mani bo wa kusa onye eti nyina akakra obia do betina dia mo bia makro na tumbo bia no ana nyina ye eti dia me ye bia no me ye dia hye krono ni bonyam me ye dia pija krono me ya makro no so ba kra ba ko bia se ko ni kwa etwa agidini pa ta obamu a ene bi wa josi eno tina kama pa ta se bi se wohwe emampanifo na na hemaa ne mpanifo na nanom atranko nyanyina hwe dwumadi a omdo mu agimu no a obi hwe ye Kofiase ni ba ade na wo ka kire no no so tumi abaye je waye ibi ade abamba ko na tumi akona no mesje maka akra ne se yendua mo a Kofiase fo a mo wa control mu nyina mo wa manone mo ka na ha ba bia wo bia se wo dwumadi ya express mu nyina so mo ba ba so mu na ye peja wo so mu nyina se be ka mo nya ye amra obi afa na ho odne nyansa ni mudie abatarachi ni mbida kroma ne kwaso ewura na asha wo hwe Asrewa TV kroma na ebutodi ase betimi aya aboa ma Kofiase so obi a wo amono ne ahu ye my endorsement kana me news TV station kroma but nra mo stand name small slice bi ana mo say oh say me kroma so anya kroma to asa it is akwa bia e fa so bia ene amanonefo ene akontufo bia o ba bia no enye ba kama mu ma TV station na gina aba kese aba kra ba hwe no ese enyi so ele ba boa ke da ma se djuma fa mu ye o ya de yewura pacho dwumadi na nanom bi na be so daye se krono fruma na wonti bra na be ana wo ni ndiem am say ye nyina yesusa no ne enim say baby wo ha esi krono gina he no aya Adekye Sayɛ no bare emre bi ekemu no oba ha kra ohun be ade no wo obuza eso na wa no obuza eso na wa no obuza eso na wa no ana mu za dabi asa na ese wonu kra ba fam ana obi abako sam no sa de no kura no edi kama kuma se ye se me ye na pide kuro ni gina ho ba kuro no puntu ko su dia na se ye enu tema be eti de waye wen kwa ne de oba de amakro na se bibi fufuro si wani so a na nanom adarom de nyame adom opese ode buo kro no yetu ehun asi wo se ye be boy man am se abrabo ne aboko shira akra ti se aye na bebe won kran kuma se ene ma no ne manema e kro mu so ene ne ya ma e kro no se aye tu husi o ya se akwa bia ane ahodi bia obi e be boy man bia no ye be ye won ne bebe wo ni so pese ye egusu akra eba ona mo wa mo ngbohunu e pese be di ho adanse asa na aba ye jawa mo akoi de odi twato minua ba ko so ha ono so oye kokofu kronko hene mene na ba e be mo ko be mene na ko enura ono so oye bibi e de hye ni kro ni monyam oye edibadi e bi oni kro mo na akwa o mu yi no e fa obi fie ono aga to mu si ho esi 3-bedroom house ada amani papro no nti o ha mene na ba no mene na koko bie ne bia no ye be ko no nzo kakra dia ba na wonderful anope mo official pa ade na kan wa dwumadi ti sei na o yonko odi a o so ba no obebo ne chidom sebi edi kan enyina ma ho official pa so obo ade se obeko so adom ye enu official sense ne wa mo den na ni so ade bia e wo bia no etimi aboa amana be sebi yesi de ofuru dia pa de piano me nua no
mene ne ta ba kromo ha afiaso wo de pedifo bi na akyekere ato ho edru ebinu so ana se yen kola yeso yini na beto ya yeso aye bi de ato aso o adwempa de ma o man no so peso boa etiro ye bia na se peta na se ba na mbeja no na ye nyina ye hwe na ye eboa eye etrete no ma na ye yi etile yi na wa mo brent edwumade ya ye die ye fidie ko akiri pa o kan se ukrom wodi dwumade bi o ho nti wo bekoi asembe na wo ka kire osuso manfo a omo hwe wo o de me kan se bi nye di pe nyina na etubata e ba eti roki tu omo no e ya na te ka kire dooso obi etu kwan se ono akobo ne bra na oba na wa be bi kwa de aboa no ye ka ho nsem ne kofo we ho ebu akoma ese akoma saa de no na me de bia me tu se so bi na kom so obeboa ne man a yesu ya moa no ye fa paibo wo ho ne kakra de baby bi kwa o ye bia ye fu na moa eye yi a mo man timi de ye na me se akika bebrebe nipa titru de on ti promo kana chinsa bia na ha je omo kan se pa eye mprase se de be ye ko ni esa kan be beti de aba boa ba tawa ma udi no efreme na atakura bonsra na atakura bonsra yeda se owura wo bibi kakaka ade yeda no ase masa ba kan bibi kakra na Eddy Nash ɔne ne yɔnko ɔbaeɛ no a ɛne nananom amanpanifo ne dwumadi ɔmudie no a akyerɛ sɛ Kofiase nkabɔ mu ne asomdue no ɛno na ɛhwɛ anim sɛ bɛba na 2024 a yɛbɛwura mu mpuntu a sɛ fata yɛ ama Kofiase yɛn nsa atumi aka yɛ deɛ ɛdɔba ɛde last impression na yɛnkɔ abɔnkye kɛhyɛ mu ne interview no aka no ntoa so amen kabi wode ha yɛba ɛdeɛ na ka wɔ dwumadi wodo ho hyɛ mu saa 30 seconds me brother by na Adekye Sayɛ no manso aba so nanso so mehyɛ ne nkran sɛ ɔyɛ ɛbɛboa kuro na makuro na yɛ basa ɔgye penie sɛ ɔbɛhwɛ no wadi dwuma no na ɔde dwumadie no nyinaa hyɛ me nsa ma me so metaa n'akyi sɛ yɛbɛyɛ ahyɛ animonyam menim sɛ nnɛ dɛ dwumadie no aba so no ayɛ kra bɛhwɛ paa menim sɛ ɛfiri a no yɛkɔ fam ɔ no yɛbɛhu sɛdeɛ dwumadie no teɛ nti Kofiase ma nyinaa sɛ ɔmo atae akyi ama dwumadie yɛtumi aba so na menim sɛ ɛbɛhyɛ Kofiase animonyam ma Kofiase akɔ so amenu man yɛda ase no bra wode amae dwumadie ye boss nka wakete mienu asuo Kofi Boas one kofa bai asrewati ye so omo mamu bi na me ne amoa ya semo nyankopon wo hira omo na onye omo ekese nti wo omo bi a fa be so omo asene ne nim se na ahia ba die ye kawu asrewa TV ye da mu nyina ase
ohefo a waje bra sabre o hwe ye mamo ache mamo afihia ade ba Asrewa TV so sabre dwumadie kase ekoso wo Kofiase krodue masei eye kronu na gina ya ye yire free ye ho na nanom beso eye de hye ba ko ndaye se umo yire free kromu hina ba yire bodwase no enti ba bi ya free no ye mesese ho no nyame adom wa beye amene ye beda na di ede amana nanom na dwumadie no ye hyase anopa no nsia ne fa mensaka adua na abusua panini na naboachi yadom wadi akire abusua panimfo no bebrebe kan ba sabre dodo na no entimi nante ye ekwa ba nyina no oka ye ho ntimi ne mekɔ no ho na mabusa ne nsɛm bɛ sɛ mienu na miɛnsɛm bi sɛ ɛde na hye ne nkran ya dwumadie yi wɔda so di akire abɛpem sabre akora mo afihia pa wɔsuma sɛm ne sɛ medase pa na sɛ bi mesuma sɛ me sɛ sa ni so ni huni mi hu bi da afisa bɛ sɛ na wɔtwe mienu na afia hene wa ɔtɔ so mienu mi kyem na Kofiase hema asia bu champanimfo ni man panimfo sɛ si ɛyɛ na Adekye Sayɛ ɛbra na mfiri ɔkɔm nsɛmankyerɛ no wɔn na abɛhwɛ kyerɛ enti bre mo pɛso pɛso sie baabi na Adekye Sayɛ ɛda na wɔde ahyɛ Kofiase man animonyam ampa firi na nwumre nyina na Kofiase hema wɔnai me kyem na afia hene wa ɔtɔ so mienu wɔn na trankonwa ɛne ne mpanimfo efiri no pɛ ya prapra efiri salvation asondan achi efo saa kwasi hospital ho amebre mu yesiesie kuroi na de na afia hene wa ɔtɔ so mienu ayɛ no miama ni firi de mi hu bi da na ɔbana ba so papa awade fefefe de a ɔya man na Kofiase man ɛne na trankonwa ɛne Kofiase man nyina mesansa Yakopon mo ano na ɔma no yekoduro honhom ɛmena ba mu mu ada na abusan panimfo no yɛhye bɛta na chi ama bia sɛsɛ yɛ dwumadie koduro bia yɛaboa no amena koduro na menhye ne nkran sɛ awian so atrase a abusan panimfo ɛnya de yɛbɛgya na ayɛpamu yɛbɛba bɛta na chi ama ne dwumadie a wɔdia no akwani mu yɛdam ase Asrewa TV abusan panyin me ba ho no owura obɛyi dwumadie sese una udi edom nachi etimpese ugina abusua mpanifo nyina namu na ka bibi kakra ede kire yewura Eddy Nash adwumadi etisei waba abaye open me dashi yewura Nash dia ade awaye ndie o me yehu adwure yen efisese sia woye obaye kra anya ono anu oba abaye o wo chese wo sa abaye ade foforo yes amre yes asene ko siesie so a ebremu anche wo de aso bo famu and you opening in fact Kofiase ma obeboa enti megina busuan mpanimfo nyina nam ede aseda ama owura Nash ɔwɔ nani so adi hunu ane akwantu otu na nante ye de ohunu ya on so ebese bre mu opeso beye bi ma Kofiase man aseda ane Kofiase aduana ayi abusuan mpanimfo nyina ede da no yesese Yakopon mo ano na ɔma no yekoduro honhom medam ase Asrewa TV mija wa mo akoi nyame adom ye Kofiase fo ade hye ne bebreba ebi wo Kumase mampon enkan aburuchi nyame ato mo nsem asem bɛn na wo ka kire mo sɛ de yewura ya beye omo so nyame adom onya bibi kakra no die so na omo so mfa mebo akuro no opani mi daase de wo kan de betimi aboa pa se me kwa me bo abusuan panimfo amane na abusuan panimfo ye nyina hia obi ade hia wa kwantuo mu no onso aka kyen se omra no me bibi pa bi emfa mo Kofiase man se de owura Nash aye no ama ekuro no ekona anim enti ye nuan mo awakwantuo mu no wom so mhwe woni no omra me hwefie se bi wom didi a omunya bi no mfa mebuo fie medamase afihia pa sembe na wode ma kuro no nyina imane na afia hene wa otoso mienu afihia pa ana na otu agya champon Kofiase hene won so memra afihia pa metumi safra abeguma ifo Kumase nyina se memom nyina afihia pa Yakopon nkoso enhye omu nyina medamase yada oso ase ohwefo agye brehwe ye Kofiase aduana abusua panyini na aboachi yadom ono na ene ne twetwe nkomo ewo Asrewa TV akora yada ase abusuanfo dodo konwa ba kontra so nche dwumadi me wofa ase chiame amo adon choncho na edi ho chiame sabre asene roya oba panyini miankasa minua ba bibia no a
estaburu asoso wo yentema se ya royal adehye no one oba paniti me kocha me amaho no no so o simfa ba mienu na miensa bi a obusa oba panini ede amaye yo ofa medase Asrewa TV ana wanugusu a wohwe omo aso ya so na dwumadi ye de bro ye boas creation enkratasam dwumadi bia se wo ye yayefro ye de bro nya de ye na to se wo yayefro to badin eye books na okeka bomu a ni nyina no ye be ye e de ama wo otu ase kai headquarters e Kofiase no na chipe ana wo eda ya efia na se efia Asrewa TV wo mu no anu ana ono so edi ne dwuma na yenko oba pani estabri a senior royal ba pani ena wo dwuma die na Kofiase ma dimu na da bia obo ni chidom no yenko no ho na dia also owo ekate obapani wapom ti say nyame adumo I mean say man pan phone bebrebe dimbi na what dia chira from a salvation ya call a hospital as see no ye ko wi abontikesi mo na de fundi ka no abana wi e de na okate tri for ni ahwefo mo hwe mo asepa Kofiase ma de amo aye no ye ni aso ye ne nana Kofiase hini nana hemma Kofiase fo nyina sinifo mpanifo nyina ye da mo ase titru Asrewa TV mo ya de mo ahye ye kura ni mo nyam enra obi kura frames ene de Kofiase de aben enam so ene dwumade de ente se abepie kurom ase enti ade nyame de da mo ase pa de amo aye de Eddy Nash nso so wate ye kura ye nimpa wate ye kura ye nim onko so ni dwuma no sa no Nyankopon o che nkwan ne ahode bibia nyame obehira na man bibia wo ye bia akoso from ayi obapani wo hwe dwumade a ye nuan ye abedi na ne wo hwe ba bia ya prase obeye ultramodern community center de aboa ama Kofiase so yakoya nim ya hwefo a omo hwe obi wo ho a wo sika ni bi ba futuo bi a ne maame ne na busua de man ntino ntimi enye bi mmoa de kuro futuo be na de ma sa afo na omo hwe ni ameka kire se Kofiase ma bebre wa manone enso ya no mutie omo maame afutuo ennema obi antie ne maame afutuo Nyankopon de on na che nkwan ti se wo ye bibia na se oka se ne nkwan wo be firi ma be firi nti mo obi anwene bibia se me be ye we ma we ya wo mewu mbeye ma we ma we ya mewu enu de na de atwam kura enti obi amantoa no nkeka nkyira na nkrofo a wa manone no me peja Kofiase ma Kofiase nya kra behwe uko ba bia obi a boa ni kuro ahase nso ntisa enti na Eddy Nash ye we no mususu mo hobby mu behu obi a momodi anse obeka kire ne ba aka kire ni wi aka kire ne namfo no mususu aba ye nyina ya ka bomu ya ya dwuma na mana ya fa na Kofiase nso ye nya Kofiase aba enkunindie mu na ba adu da mo ase ayo oba pani estabri wa senior royal aba pani ana ye no adwetwe enkomo no na me nhyira ye bekọ na ye kọ wie wa abontikesi na foto so mienu no se manpanifo na abusanpanifo no form ho a no hu se ye Kofiase ye so wo kama pa na nefo nyina ahwe na me nhyira bibia me din ni chiame amoa abusanpani nyame nhyira na okese Sanchez asafo yasai ani yenu apani Eddy Nash esai etwetwe nkomo biem dwumadie no ano yabepie ha de nananom nyanse se oruna abedua wo amanone ana wotukwai na hu ba bie we aha ana na holala information center no ewo aye ne otu Asrewa bank de ne din hwa no mu yakoye ni apani ne ho die nche obedua ebi odi be si onu an private residence no ba wanyira bia da yakoro ne ne dis komo yenua aha ya due ya ne kina beta ko sha abedru hai ade ne ya be ne ha se madam ase am sa yenya ko ma ne ada na ne sia no sia umre bebrebe am sa bi ka men shron kan ba sa me akwala ka tikita me hu se ada ne sio na yetiete mu no na ye ahimfie na nkomudi besie but empempi no na bia ba ko na so a na ono so de na adwunu fro ba na kwa bibu fro obi a ya bibu fro se no de akwa re se asase de da ho e da so a enfa ye bibia ana me so ni kama kuma se sa asase de da ho no e o ma ne dia dia e nyina dia e se ye bibia e so ba ko so ma ye o ma ni nyina anya ni ko akodia enya me no da na me di besie e de bibia e se funeral grounds and assembly grounds basta say baby bia ye nyina be to be shemu ha bia ba ye wa
yɛnua pani na unyi ni sɛ ɔma na tamajapade bi ama na de yɛdwumadi na sɛ wo na aka akoma sɛ wɔsɔ wo so sumu kuro masere yes kubacho oba bi anta bi ama me ɛyɛ me ama ho ɔde ɛne tu fama ɛne batu mu wasi wo sɛ pɛsɛ me boa me man ɛne tina me yɛ de me yɛ bia me yɛ firi mboto obi a fa bi ama me atafo a mo ne guso amohwɛ ayɛ Asrewa TV yɛnua pani Nash ɛnɛ aha wɔde asɔbɔ fama me yɛhu sɛ ɔbɛyɛ Ɔtamɔde community center ama na so Kofiase man woyɛ bia wo ya ebi a utu kwa bɛɛ botumi ni wo ma wachi aha na ho la information center ni sie no to aska ra bank no ene di ehwem na secha kwa Kofiase acha me hin fie no nkyɛn pɛ edu ye compound a yɛ ho adwuma no a ayɛ baabi na hin fie da da ye esi no ɛwɔ no ɛhɔ ɛna ye gyina sesie ya o kyerɛ sɛ de nyame ahyira no no wɔde bi bɛboa ne man ama ne man so atimi akɔna nim yɛnua wɔde se bɛtwa toɔ na yɛmfa nhyia na awia no nkɔmɔ bɛbe wɔ mesu madam yina amase sɛ yɛtu yɛ sanfo amu no manhwe mu na ase na mu yina ba ɛbɛboa ma adwuma na nkɔsoɔ ɛsɛmpa yɛ ɛne ho ahoɔdene na kɔbɔ mo ahoɔdene ne nkyerɛ na de esi bo hyɛ bi esi eni so bia no botan bi esi eni so bia no yɛtumi ayɛ de abrɔ yɛ man ɛdam ase ɛyɛ yɛnua pani Eddy Nash ɛna yɛne ne tiri kɔmɔ sable media ma me nua pani Mfumadu Sɛ Beneza ɛma ɛdɔm a ɛwɔ ha no yɛ ne baako edi nkɔmɔ maame ugyina ɛma nyinaa nam no wakasa de amɔ mo deɛ owura yɛ sɛ na mo ka kyerɛ no na ɔbɔdi yo ɛfa maame ni mo Kofiase ha ya na meteɛ deɛ yɛ wura yɛ ayɛ yɛni agye paa kodwa ha nyaa yɛni agye ɛma yɛ mu mɛma nkɔda panyin sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa le bɛtumi adwo musika abayɛ to hɔ kyɛ adwuma sɛye wadɔne ma dodo eti de wayɛ ma yɛ yɛni asɔ yɛkɔsɔ abɔ mpa ma no sɛ wɔde ma ne kwate sɛ ahɔde wɔ mu na da bia kyɛ sa fra na oti na bɔ Kofiase krojɛ ɛna so papa yɛni yɛ hemaa Kofiase mpanimfo abusuan ka yɛ nyinaa yɛda na se de wayɛ ne yɛni asɔ bebrebe na me hyira no ɔnom no ɔka no ho adom ne ti yɛda na se ewie ɔhɛfo ahwɛ yɛ ɛma ne baako gyina hɔ ɛda papa nase ade a wayɛ no no kwasɛm ɛyɛ ahodwire Asrewa TV dwumadie yɛ director chief Kofabai ɔno ana director show no wɔmmamu na ɛna wie deɛ memɛyɛ director na ɔno so baba camera no mu bi na yɛsisi na kyɛ eti ɛna no pɛi me wɔ faase kyame amua don choncho ɛna yɛdi dwumadie ho kyame yɛkɔwie ɛwɔ abatikɛ to kesimo kano awia ɛbɔ no mienu ahyia yɛ deɛ aka nyinaa no yɛde akɔla bi wɔ ha asɛ bɔɔl wonyama na yɛfrɛ sɛ Frank hwɛ camera no deɛ na hyɛ yam no ball wode kɔɛ dɛ womma bɔɔl yɛda ase ɔhɛfo a wagye bra wo hwɛ wani ne wasunkusu Asrewa TV ohwɛ na dwumadie sonko ɛkɔ so wɔ Kofiase fira no pa no nsia ne fa no yɛdi ho dwumadie a no yɛwɔ amanfo bebrebe a ɔmo aboa yɛwura baako wɔ ha edi a ɔka behuna ne Yellowstone ɔno so Yellowstone multimedia anokwasem last week ɔhyɛ tournament under 15 up to under 23 ɛma dwumadie ne kɔ so yɛnya no waboa na clean up isu me hu sɛ ɔde ni group no ɛba ɛbɛdi akyire multimedia anɔpɛ yɛ mo akye mo akɔ Asrewa TV yo eja me da si bebre anɔpɛ nso yɛ da wase odwumadie fɛfɛfa a wahyehyɛ ama yɛ okrodia yi mu asɔ yɛ nipa antini nso yɛ di ahokeka aba yɛ de ba bɛta mo akyie yɛhwɛ yɛ kuro yi mu a mabɔ adwuma Asrewa TV mo ne mo collaboration with Nana Hema mama kuro no ene yɛ ka bɔ mu emu ate pa nti yɛ da mo ase soronko na yɛ ka mo sɛ Yellowstone multimedia yɛn so yɛ krado sɛ clean up exercise deɛ ayɛ bi pɛn na we ba na sa ba mputupuru yɛn so yɛ se yɛ na yɛ de yɛ ni gie ni ahokeka bɛba bɛta akyire na kuro no mu so ayɛ ahokeka na yɛsrɛ obi biara a wɔhwɛ yɛn no ɔte yɛn ka sɛ ɔmla no ɔmɛboa na dwumadie nwumire die no nso nyɛ krabɛhwɛ nti agya wɔbisa yɛ kakra yɛn so yɛ da ase sɛ Asrewa TV maka yɛn ho ama clean up yi ayɛ krabɛhwɛ yɛde obi biara nso ase
What share tournament? They na kan wa unya kudu share say dwumadi. Yo, we dey your bonito. Me so ma ho keka ba ko ne say me pese me build under 13 nkola ni binti. Me hwe park ne so a da ba bi ye a park na manfo say no kwan ni ade ne nam so nti na kan ma kuma say da bi. Maya babu na me ho odin die me ne me dom no be kan bom ni aye park ni ye nti ye wie no ne ese da bi afe na so die a yemfa agokan sie mle wo mu na omunta ya chi na so park no free bronya chi ko ne so adwumadie nkoso nti ya kan se na oba pa bi catering services aseda ba akon so nkoma no fi se ye hwe replica jesi a ye de to so ma teams na ye na kachi na free ba ye me yire mi chochomcho on the onim the way am friend ade pena because ade o ni peno na ti eja e da se pa ne esra adofo so mo meboa ye na park ni entimi mani nyina wo cement kakra wo moa e betimi di age atonet kura e pese ye fence no na kwan ni nyina asi na eja ye nya natural turf wo ha e beboa ti Asrewa TV ya da mo asen so anope ya so se da asen mo bra mo de amaye odofo a waje bra o hwe Asrewa TV anope ye mo bibia fihia pa esa mo bibia kwaba e de ba Asrewa TV dwumadi esunkon no nyamfo yewura Eddy Nash ahyehye ama se de mekan so ma were free kromo hina ben a oyira obodwase baby a wutiri wo so yento abo nkoho nananom beso ne dae se yefunu mahyaha ye yayira enti wo mra no mekrakra no ampa na miadum aba be krakra sabre wo bebo akire e de ahye oman no ensa yadi dwumadi free anopa ya prapra krom ya tete gatam ya yensese bebreba ononyamfo na ahyena mu na oka ho ya na assembly members nyina na omoka ho sabre krowura na nafia hene wo otosuminu no fotabra ba amansa no ma no yenya no wa ha dwumadi yene ne kobo ho nkomo kakra na ekwaye fa so e ba so no wa boye nkomo na afia hene wa anopei Asrewa TV na ohe ya mo ache mo fisha pa mo akwaba afi kwameto ye da afi sa meni etenkwan na Nyankopon aye obia koma so ade aman na pacho nananom beso eye oba ne daye a obeka kire wo se nananom ason daye se dwumadi wi omra meye no oba ye no susu ne nkro hyesembe na oka kire no obeka kire me no mani ji ye pa afi se ne hello too ene obi ye ni kromu yi wota wono mo se obi na ebe ya ma wa enya de aban no obe ya ma wo ma ho so a na aban no so obi bi no de boa wa no de aboa ma na ye kama eti obeka kire me no mani je pa me so me bo ni chidom e hye ni nkuna se wo nya bibia na me so meta na chi ampa so wode wosie ayoyo aye we no Adekye Sayɛ kro na gina ye wo pepe bi pa e de nato eti e pepe bi de nato awie no afa na dwumadie bibia wo kire a wo beye ti empaye ene nkwatenten wo se yesre e ma me ba no se anusuade hu bia wo na nusu bia wa hu bia no obetimi aye na nyame so e be ka no ho amani mu aye du no watimi aye hyekro no ene munyam nana mami musa dwumadie mu die no akwasidie bi ebe mu ana bibia ni hon ma be mu nyame nti bibia mem eye eti sabre asembe na ebre nti empese be fabre no o ka kire o manfo a ebre omo hwewo ewo mampon fiase kumase enkran ene abrochire first me ka se bibia enu ho na me pese me ka bibia sa na normal de me fa bi me fa mu pa ma nya na ize sei enso ka krobia no wahene no wahema mu na kro no modia dwumade bia mo bese mu di no krobia mo de mo sese mo bo se kro no ye modia emu no ma bia wo bia no eye modia enso so basa no ma nya na ize ya de me kɔ Asem police station ya de me kɔ Mampo ba bia no ma ya antwe me afa me akɔ enso Nyankopɔ wo gina papa achi de ye na nyame gina chire ene enkonwa nso adaroma
nyame ti bibia so ye kama ama adwumadie na me ba no so ye no won so da ba mu amu enam krasha na me de hye no ena du me bi kwara na wo de me ko mampon na no bese ko no ba mu bie asu bi gina ho ese onu ho no mo etinya de a wono timi nya akwai eba bi etimia na me di akone abakọ ba adwumadie no se na ba bia wo hya se na ho ya manfo de me bisa wo se dwumadie no wudie no akwasidie bi ba mu mebre na ba mu asu nyaminti me gina pinti me na me ba no ya ne nananom edi akone abakọ ba skatwa nyina ba mu eka de bi abam pa police station de osi ase ne normal eka ne nyina me ba no so ampa ba ogina pinti nam krasha na me so me hye no nti bibia so a me so me tu me mu si wa na me ma ne mbabie mi ana me kọ ne skasem de ono a so apushi abati na me adum bibia e kama iti ne no se oba be de be hye Kofiase mansa na nanom ne kroman no ne so ehunu ye gina no ba bi eda se ne de onya ba bi pa eda na Kofiase mba wo ba bi nso obi a ye bibia ono so ehunu se wo bibi wa me kan se first mre bi du ba bi a obi ho a otu kwan ya wo se Adekye Sayɛ abeso me daye apumasu abeso me daye Kofiase yarenge me telephone number se me mra eni ade nti eno no ne nyina basa na ema ade no so Adekye Sayɛ no so tumi ewom ema kro no so anim ebanyam tumi so wom dada nti se so asa ye kese aye mo pa pia nana ya huse kosoro ho ahemfie dada na ye betue na ye kan na Holala Information Center eho na kiesu sisi ho no mo anema bi ho no ma na moa ye dwi ho eno no me pa chode na ebe koso ho eho de eduru ho a ye be mamamfo so aso ate de be se ye no nana ni ja mo akoi nana no ma adika ko samanfo no de na wo ka kire wo mo wo nei eno nyansha mo de ahye wo ena wo kra wo mo ba kroma kra na hasesa wo mo kra ehunu ha no eti wo mo nyina mpa ebo ene wo mutumi ena ata akire a amadwumade eti se no so etimi aba so omo nyina mpa ebo ena amadwumade etimi aba so enti sabre ona wo mampon Kumase enkran Togo Tamale walwale edie na wo ka kire wo mo abra oba ono so otukwan na wababa otena Ghana ha mode wabe omo so aka no de na wo ka kire wo mo se de baburu mu ka se ye ko Macedonia ne enkobo no de na wo ka kire wo so wo batam de me ka kire wo mo wo batam Kofiasefo de me ka che o munyina se ba nye Kofiasefo nko aye manum kra na ye wofa no manum ba wakwantuo mu ene abusuafo wo ye kwantuo mu ene Kofiasefo je so bia wo batam bia no se ekoya bi ache fese wo be bibia so be ya o ma meti ase a ye bekun ye be ye osei ene so sa de no eni wo sa atwam nya meti ase wo bia wo ya de bia na ya de pa nyame epia wo duwachi bibia no wo bi be ya de boni bia nyame ti ebetimi aka wo Kofiase ekwa chiri pa timfi se ye nyina keka ya hobom na etimi ye bibi bua kro na kro no ye be ko ya nim pa se ne se ye wuni ye se ye bia wuni se ekọ nanim ba wo se ekọ nanim che se Kofiase nu ya duru ho no mu yi ene bronyan se ne krom ha ni adaje ene na na hema me ne me mpanifo me banasha owo ka hu nyina ye nyina prapra krom ha ma ya ha nyina kama ama ha ye fefefe eti mesese obia wo ahofa ma bia peso ye bibi bua Kofiase krodwan ekwa da ho meye obeye a yesu ebeta na chi ye ne wo krom ha Kofiase fo ye be ni chi nana ye kono dwumadie no ye wia de na wo ka kire omanfo Sansasrewa TV ewiase afa na nyina ekoho no awia ebre no ye brepei ene ebetena se na ye wura no ede ahye onsa amamra na amane kwanso de me ka nyina ne se me di kan da omanfo a ebeta machi titu Asewa TV kwakunu man Yesu ben chese kro obi aye bi de so sa nkrofo mienu de omo aya de papa omo aboa pa
ama animonyam aba ise animonyam ayehu ni se no eja sa ankrofo mienu so e na enkura wo mo aboa ama pepe so eti sei eduru ho na de meka nyansa aseda e na mda Kofiase man ase se ba se meka sa wo mo anya adwuma sese okroma no ya ntwema no anwofom no mo nyina so abeka me ho ami aya ma bibia ye kama me do mo nyina ase wa TV 4 me do mo ase wo mo so ka ho bi e na pushi ye me kwa na me no mo nya tawantawa kakra bi so me ba e na no ma pa me chote se bibia da na kwan eti wo mo so ya de me do mo ase pa na mo tam no so e bo be 12 ekobo one day ne nyina ya ready wo ahanu na bibia ada na kwan mu na o da hye yensa to bia amfa no fefefe obi afa do bronya tare bronya no ane wo na ye die ese ye hia bronya no kwa de atwa me hia nu ya ne se ye hia no kwan eti obi amfa no kama na mba mo ba no abaje biscuit Rana Mama Musa witi Ebremi atwamu na yentaba afode edi pesika boa nyame adom ya ye wisi no afia ye besimu no sa dwumadie no mo besa boa manaba biom se bedu Kofiase nu ya ye ba ye diska ba na ye de akokko ba bi di akogege ye ni aye na kokwa enti afia ye bewura mu no bibi kakra betima ga fida se nyame ya adom ne nananom kan ho a ebia ya fode no ebetimi asade aba ye bompa ya se nyankopon se ebedu afida no ye hwede nyame beye e ba se beba so a ye be kam obiati ba wo se ba so na etimi ye ma ne ye yi e na se kroma no so mesre menim se wia abusuafo empanifo mampanifo wa eye ne brada na emwa makro no enkoso a efin edokron ye no awo se ni nyina brada no ba ko pa ye de yo badwuma de ye di so woni bibi wo a e brada ye ma woni na wotweda ye ma onya yie ye ma won kasa bia we de sodo enti ye ne ba ko pa ne akosie da be na wotwe brada no beba bie mu ye no obi ye ne brada na wotwe na obi nso de ne de nso aba be hye ho ye ti mi nya o ma mu adwuma ne hwe Robert ye gugu gwatemu ni ade entuntum na ere ye ede yare na ebre ye eye sanso a enye iti mesra mafo se eduru wa abusampanifo no wo mo nyina na ewo se wo mo kabom me ne wo mo kabom ene Kofiase ahemfo na yeka na esipo se ebranda de ye de beto wa ma ye kro no ne da ye sesi ewu se na first pa ne ye yare ene wo ha nyina so ebekọ Nija wa mo akono ye di dwumadie no ti ene ye no ehu se ebi etimoto so mo kantai sika dem mo kwafu mu ene dwumadie edi ye ebeso ho a ne se enso ane ye bio na obi a wa ma ebemu se ode sikai ato ne kantai mu kwafu mu ede ene ebe ye no ye ne ntina me din ka kan se du brada ne se ye o madwuma na do brada no wo so obekọ na fuomu no o ma no edu ho a ye ne obi ka wo court ye de beko mampon enti du wa ende mbra ewu odofo asabre wajibra wo Asewa TV na afia hene wa otosu mienu no fotabra ba amansa no ma no ohema fefe ohema baiwa eti mesremo obi ama no ho wa na ekwa na no ho ono na no pei ye ne na atutwe enkomo me ana me wo na Kofiase hema na eja mo akwedie na wo ka kire tifo atifo de meka nyina ne aseda no ana me da wo ase mesra wo mo sa wia wo mo mra ma ne nyefe na ye nyina ye hwe dwumadie no na me ba no so na nenye emusade a waya ma ye no so eye ye fe na wo kira bi mu wo ye bibia ka ho a na ni age no wanya nkeka na waya aboa kuro ti de meka nyina ne se ye nyina ye nkọ na time ne du a ye mra ma ne nyefe sabrede ekwa no wa sede ekra na ewe wa bukwa no no fotabra ba amansa no ma no na ne dwumadie kese ye de ba ya ne mampanifo so ebo ne chido ye ne amanfo bebrebe atwetwem awia no ye ne kromanfo no so bebrebe ebedi kita ho ndi sabrede ebre no ayabre o bibi adi twato yesemo a we refina sa ko fa nchi baby e kodui ye no
Abo ededa so. Eti yenya abobo ya be mienu na nasam oda ntine wura no. Aprawan ketwan so hu akese abobo wa ka kire wo manfo. Eti sena meka no ba bia ye be ye honom adwuma na ya yenya ensiye se ade se ne be ye ne honom no. Eho greda ne dwie na abo akese egu honom. Eti mesese na se ya nyina ya ba ye o ma adwuma de. Ayi so honom wo de se pragia bobo ya. Aha naka ememe wo mu mabunu mu menko na ntimi mpaja enwum ne empa ba bi famu na asase ne so na so prada ma ye na nyakam Nana ye meremo ye be ye nti ye nyina plasma fo no ye nyitwi wo se de animu ame yakọ eti ye nyina empanfo ne nyina mo taye chi osom ene nipa dwumadi me ne me wo fase Amoa Donchoncho, the director Asrewa or the Boas Christian, and the director Jumedi Maye. Ye come say Ariano. Say Ewa Hase. Kame Inshu Bibia. So one day, the boy. Boas Christian, Kata Semo Jumabiano, obey Eddy Nash, and the Asrewa TV. That's what I say. I want to take and you can see. Na mama say straight up Kofiase in Congo kai. Last question. Yay! Amano isi kokono hokwa. Do baby mama ketwa no one is said. Obia koko ese ba ko mas.